Abusuafoɔ, nnɛ ɛyɛ Dwoada, October bosome ne da ɛtɔ so 7 ɛwɔ afe mu. Sɛ wokeka nneɛma si ani a, aka bosome 2 pɛpɛpɛpɛpɛ na Ghanafoɔ yɛto santene one dogodogo la adwa me mpena akɔso yɛ Miguel ani akɔ akɔto aba akɔyi mmarahyɛbadwafoɔ ne mampanin a mfie 4 ɛwɔ yɛn anim yi ɔbɛhyehyɛ nhyehyɛ papa ma ɔman no afa no yɛ apɛ sene na degedɔn papa bi afira. Abusuafoɔ, yɛama ma ha momakɔ aba braso ɔman mu ne ama ahodoɔ bi so nsɛm yɛayɛ akeka si ani na baabi a wowɔ bia no awie yɛ ba ne yɛde aba abɛsom wɔ Sompa Television so nie. Wowɔ Bono ne Afoma ntɛm no mu a, Sompa 98.9 FM ekuta yi mu. Bono East ɛyɛ Sompa 90.7 FM, ɛna Asantema ntɛm mu ɛne ne mpɔtam nso so no, Sompa 93.1 FM ekuta yi mu. Awie yi nsɛm no dɔso na pɔ so na pɔ so nie. Owura Alan Kodwo Kyerɛmaten ɛna watoto bi ama ne NPP ne NDC foɔ sɛ mfie 32 a yɛde ɔman no hyɛ wɔ mu nsa no, ɛne yɛ nna a setele a wɔn ɛpere so mpɛ sɛ wɔn sa so edi ɔman no so bie wu no. Ɔpanyin pa bi de ato mmabunu no anim wɔ se afei abatoɔ no ma obi anada yɛ ɔsan sɛ Ghana mmabunu ne ɔman yi daakye. Yɛate sɛ adwumayɛfoɔ a wɔn ɛna ɛyɛ Ghana Card ɛde ma yɛ no nyinaa, ɛnɛ wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka gu fam ɛde asɛm ɛna asie. Organized labour yɛkyerɛ yɛ a wɔn kaa sɛ wɔn bɛyɛ no, ekuo bi nso de abɛto dwa kyerɛ sɛ sɛneɛ mpanyinfoɔ no keka wɔn nsɛm no, wɔn nhyɛ da nte aseɛ, nti wɔn nsa mmerɛ bio. Mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛde nansa sii hɔnom yɛ yɛkyerɛ wɔn nkrapompone ma ntɛm awiase apolisifoɔ ɛkyekyere mu fa dodoɔ no ara no, ɛnɛ wɔn de wɔn akɔ court ma sese deɛ court agye atom ama ebinom bail. Afei Dr Steve Mantiao nso de ato dwa wɔ sɛ sɛnea ɔma Ghana yɛ yɛn nhyehyɛe si teɛ na wɔbi atumi to galamsey ɛwɔ ɔma Ghana mu na nyɛ no nwanwa sɛ nkyɛ Jubilee House yɛbɛtu gala. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii no a ne yɛakeka sɛ yɛne yɛn ne sɛ kase a baabi a wɔ bia no awia yi yɛba na yɛde aba abɛsom wɔ yɛmfa seda ɛma nnwumakuo yi. 21st Clinic na yɛkamfo de ama wo Mizo ne 5G cloud internet, the fastest internet in the world. Three Herbal Center wɔde three aqua capsules nso aka ho bi. OCP Ghana Limited nie, wɔn na de OCP fertilizers aba. Ɛno akyi no koraa po no so mpa akyɛdeɛ wɔn nso tuatua line paa. Express Group wɔsan yɛ na apɛ sɛ wokɔ fa wɔbɛdɔm wɔn mɔe na wɔnom ɛmfa mu a wɔn no nnwumakuo ahodoɔ abere pam yɛbɛka wɔn ho nsɛmpa de akyerɛ w'asomfo baanu. Anadwo nso yɛatena se o yɛ a yɛbɛkenkan nsɛm yi di ama woɔ. Akɔ yi a agye wɔ akɔdeɛ boaten ɛne me din awie me ne Nana yɛ ɔbo amale bi abɔ ga. Nsɛm no nie. Abusuafoɔ, yɛnhyɛ nsɛm no ase ɛmfa mfiri abatoɔ ho nsɛnsɛm ɔmo no tua sɛ sesei wokaa wɔn nsa kɔ no sa n'anum 6 na aplase plase times times keka nneɛma si ani a aka bosome 2 na Ghanafoɔ yɛ lazy abutu amiam akɔ akɔto aba deɛ, ɛne yɛntumi mfa kaseɛ mmerɛ mu wɔ aberɛ a amanyɔsɛm ɛne abatoɔ ho nsɛnsɛm ɛmma mu. Yɛwura Alan Kodwo Kyerɛmaten papa yi n'ani abere sɛ korɔdɔm ɛne bidie nso gya nkasa kpiri kora deɛ nkoanane a ne sa a wɔkyi no ɔma yi ne nturodo ne ne ntuasa soɔ ɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛmfa tumi ma no na ɔni ɔma yi so sɛ mampani. Ɔno ɛna de Movement for Change ko no aba a si yɛne mo kasa yi ɔde n'aporɔbɔ aba bɛpia Asantemantam ase yi na ɛnum wɔ no wɔbusa sɛ anyambia NPP ne NDC foɔ no ɛde ebio ɛna ɔmo gye ɛde afiri Ghanafoɔ hɔnom a mfeɛ 32 nie, 32 years ni a ɔmo yɛ gye tu mu sɛ yɛde kɛmɛm kɛbi ne democracy bɛyɛ adwuma no, amanyɔkuo 2 a ɛna ɛkuta ɔmo yi mu ɛde ebesi nna a ɔmo yi yɛhu yɛ ti, yɛhu yɛn nan, yɛhu yɛn mfe yɛ ada bia ɛka susuro ɛna ɛmene ɔmo yi na nso ɔmo mfɛre ɛne ngu asɛm a setele ɔmo gu so ɛprɛ so ɔmo yɛ nsa so ɛmfa nhyɛ ɔmo nsa no. Yɛwura Alan Kodwo Kyerɛmate de saa nsɛm nto gya wɔ aberɛ a na ɔde n'aporɔbɔ akɔ akɔpie ɛyɛ drɔbɔ nso abɔnten so a na wakɔ nananom na so ɛne ɔmo edi nkɔmɔ ne adehyeɛ no wakyɛkyɛ ne nsɛm ɛde akyerɛ ɔmo na obisa saa asɛm yi sɛ NPP ne NDC foɔ no anyambia ɔmo gyedeɛ yi ɛna ɛde afiri Ghanafoɔ hɔ. Nti sɛ wohwɛ a, Ghanafoɔ dodoɔ no ase ɛyɛ titiriw NDC ne NPP deɛ, wɔbɛtena abɛn mu mfie 32 nie, mfie mfie ɛ ɛ ɛ mfie 32 nie a wɔba abɛn mu sɛ Ghanafoɔ so wɔn kyerɛ wɔn na ɛka nneɛma nnan paa na sese ama Ghanafoɔ ehu amaneɛ. Deɛ di kan yɛ sikasɛm nkɔ yie ma yɛ economy no nkɔ yie, na wɔsɛ ko sikasɛm nhyehyɛe no nkɔ yie a bibie nware a ɛbɛyɛ yie. Ɛno nti yɛ sikasɛm nkɔ yie no nti no ama kuayɔ nkɔ yie. Na ha nso deɛ nti a dodoɔ no ara okua na wɔyɛ. Na sɛ wo sikasɛm nkɔ yie a, na aba kuayɛ soso atɔ sin deɛ a, na kyerɛ sɛ deɛ paa na ɛyɛ nkuo mmienu yi wɔn gyina so sɛ yɛnsan ma wɔn mfie nnan anaa wɔtwe sɛ deɛn na wɔn ba bɛyɛ a mfie 32 no wɔn antumi anyɛ. Nti Ghanafoɔ dodoɔ no ase Nyame anim nie anaa yɛde yɛ a yɛkyi mu kakra ɛɛ na ɛsi ebiebie nneɛma so ka na nkurɔfoɔ te aseɛ. So wɔn se sɛ NDC ne NPP ɛna ɛsan ba bio bi a ɛna ɛba no koraa wɔn nto bio. Saa na wokɔ Ghana akwadaa nyinaa saa na wɔn ka sɛ sɛ NPP ne NDC ne ɛba deɛ a ɛna ɛba no koraa wɔn nto bio. Na yɛde a yɛyɛ amanyɔsɛm yɛnim sɛ amanyɔsɛm ne ahenni deɛ kɛyɛ ade korɔ yɛn nyinaa nipa no ɛɛ n'ahotɔ ne ɔman ne kanko nti ɛna ɛwɔ hɔ nti sɛ nananom sɛ Ghanafoɔ se wɔn nto aba ebio efisɛ NDC ne NPP adi wɔn hwɛ mmɔde a na deɛ Ghanafoɔ ɛreka mpɛ sɛ nana so ɛte bie ne sɛ wɔn se sɛ ɛsɛ wɔn to aba deɛ a aka nipa baako ɛna emu ne nsa ho adwuma wɔn se yɛn fa anankyerɛmate mmra na wɔn de ne ba wɔn to aba no. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ yɛwura Allan Kojo Kyerematen wɔno ɛna ɛdi Movement for Change kuo no anim o apere ɛyɛ mampanin adwa afei abatoɔ no mu ɛna ɔde n'aprɔbɔ abɛpia Asantema ntɛm ase a ɔde saa nsɛm yi ɛto ɛyɛ Ghana ma adehyeɛ anim. Owura Samuel Abu Jinapor nso yɛ soafoɔ yi a ɔhwɛ nsase ne nneɛma a wɔde ma nko ade adom yɛ soɔ. Na abapɛ wokɔ Damongo abatoɔ mpɛsoa so wɔ Atifi Do mantam a wɔn na sa yɛ mmarahyɛbadwani wɔ hɔnom a wɔde ato dwa kyerɛ sɛ, sɛ wohwɛ Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia, baabi a wɔfiri yɛ Atifi Do mantam mu too, na wohwɛ n'abadiakyire ne running mate yi a ɛnnɛ Yewura Napo, ɔno nso so aba abɛdi tumidie no wɔ NPP amanyɔkuo no mu sɛ ɔfiri Asanteman mu no a, na saa adeɛ no kɔ yie paa. Na akɔ ɛkɔ yie no nyinaa no kyerɛ sɛ saa abusuakuo yi mmienu no, wɔn gyina hɔ de ma nkabom, asomdwie, koroyɛ, baakoyɛ ne adwumayɛ. Enti wɔn ka bom sɛ wɔn ba abɛdi Ghana anim a, na sɛ breaking the eight no, ɛno ara na ɛba soɔ yi. Wɔse nyɛ yaanomfoɔ yi deɛ ebia wɔn ayɛ ne ho srɛte ne kaba, wonhyɛ da nhunu sɛdeɛ wɔn ankasa bɔ brɛ ne wɔn su ne wɔn ban se teɛ no bia. Wɔse NPP amanyɔkuo no baabi a wɔn yi de firiiɛ no, Nyame anokwasɛm no ɛbɛboa amanyɔkuo no paa. Na wɔn srɛ Ghana sɛ wɔmfa saa akwanya wei so sɛdeɛ wɔafiri Atifido, wɔafiri Asante mammuo no, na yɛma asomdwie ne koroyɛ a yɛhwehwɛ wɔ Ghana mammuo no ntumi nni mu. Wɔde saa nsɛm wɔ nyina too dwa ɛberɛ a na wɔyɛ apɔmuden tenetene dwumadie wɔ Bantama abatoɔ mpɛsoa so. Wura, oyi. Na nea ɛba ne sɛ, nea ɛba ne sɛ, Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn adaworoma, that strong alliance, that strong alliance between Northern Ghana and Asanteman is going to break the eight on December 7 for the New Patriotic Party. Na m'asɛm no yɛ tiatiatiatia. Abatoɔ a yɛrekɔ akɔto yi, December 7 yi, yɛreba abɛyɛ ntotoho. Yɛde NDC foɔ bɛto hɔ a, ne yɛde NPP foɔ ato hɔ a, ne yɛde akɔto aba no. Na baako pɛ a yɛde ba abɛto ha de bɛto ha ne sɛ, let us compare the two running mates. Let's compare the two running mates. When we compare the two presidential candidates, it's like day and night. And when we compare the two running mates, it's also like day and night. Yeah, running mate, Matthew Opoku Prempeh. Watena aban mu da. NDC foɔ so running mate, Professor Jane Nana Opoku Agyemang. Ɔno nso atena aban mu da. Ɔmo mmienu nyinaa, ɔmo atena Ministry of Education. Napo brought free SHS, he implemented free SHS. Nana Opoku Agyemang, chalk koraa wantumi amma chalk wɔ school. Chalk koraa wantumi amma chalk. Ɔkɔɔ Energy Ministry so, ɔyɛ nhyehyɛeɛ ma kanea ɛho nsɛm gyina yie. Enti Bantamafoɔ, Asantemanfoɔ, montae Asɛnso Boakye akyi. Ɔkɔɔ Ministry of Roads, yɛn nyinaa yɛhu across the country sɛ He's working with diligence, with competence, with forward march, and bringing development to all of Ghana. And so, my friends, thank you very much. Thank you. And inshallah, 7th December by midnight, yɛbɛte asɛm papa sɛ Mahamudu Bawumia is going to be the sixth president of the Fourth Republic of our country. Thank you. Abusua wei ayɛ mmarahyɛbadwani yi ɔwɔ Damongo abatoɔ mpɛsoa so Yera Samuel Abu Jinapor. Abusuafoɔ, egu so ade mu wɔ amanyɔsɛm mu a, na titenani de ma NDC amanyɔkuo no wɔ Ahafo Ano South West abatoɔ mpɛsoa so yɛ Owura Eric Dapaah, na ɔno nso so ne ne dɔm ate asim wɔ mpɛsua no so a wɔn rebɔ ntoa atɔn mampanin dada John Dramani Mahama ama adehyɛ no sɛ bɛyɛ na afei abatoɔ no wɔbɛto no bum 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 de ama NDC amanyɔkuo ne mampanin dada John Dramani Mahama. Na wasra adehye a ɛwɔ Ahafo Ano South West abatoɔ mpɛsoa no so sɛ NPP foɔ de sika bɛba, wɔn de sika no duru hɔnom a, wɔn anyi nni na wɔn ntu aba ntia ɔsono kokuroko NPP amanyɔkuo no. Ɔse wɔn atete no baabi sɛ NPP foɔ ayɛ wɔn adwene sɛ afei abatoɔ no ɛne anya 100 Ghana ne 200 Ghana deɛ wɔn bɛyiyi ahyɛ amanfoɔ nsam ama wɔn akɔ akɔto aba no. Na ɛno ɛna Owura Eric Dapaah a ɔyɛ titenani ma NDC amanyɔkuo no wɔ Ahafo Ano South West abatoɔ mpɛsoa so ɛka ɛde akyerɛ adehyeɛ no sɛ 1 million ne 2 million ɛba a wɔn anyini na wɔn nto aba ntia NPP amanyɔkuo no. Yɛyɛ a wɔn abɛyɛ kwan wei ama yɛn. NPP foɔ se ɛkwan from bepɔ so to kurase wɔn bɛgu kwan no. Na debia me haw no sɛ mebɔ mpaeɛ sɛ ɛnɛ nkoa wɔn ti mu kɔ ɛkwan wei ma yɛn, wɔn yɛ no asphalt nyɛ dɛ ɛma yɛn. But yɛbisa wɔn sɛ ɛyɛ kwan wei yɛde yɛn nsa kaa no 2020. Eti sɛbi ɛyɛ adeɛ a nkɔmɔ tumi gu no 2020 no a, yɛyɛ wura John Dramani Mahama ne Abubakar Sadiq ɛɛbɛn. Ɛnka ɔmo nso de ɔdɔ yɛ fɛ from Asuɔkɔ, Atease, Anwo, kɔmɔ so ɛbɛyɛ bi ayɛ dɛ asa atoa so. Yes, sir, kasa tie nansa, tie nansa. Ɔsi sɛ ka. Esi ɛyɛ saa. Eti ɛkwan yɛ wɔn agya ato hɔ saa mene wɔn mmienu mfuturo kata ate a aku yɛ 4 years, yɛ calculate from bepɔ so to Kunsu, Nyame adom, nipa dodoɔ a ɛkwan mfuturo aku wɔn no, wɔn ni mu a yɛka a wɔnte aseɛ da. Sɛbi eti ɛbɛka bosom 2 na wɔagu ama yɛn na kyɛ sɛ 4 years na agyapadeɛ a NPP de brɛ wɔ Ahafo Ano South ɛne tere baafo ɔkwan yɛ ɔman yɛ wadwe sɛ ɔmo bɛgu o, sɛ ɔmo ngu o, yɛntumi nyɛ dɛ. Sɛbi Buakye kurom kɔpem Nkɔnkwaso, ɔmo nyɛ Ahafo Ano South West anaa? Ɔmo ka ho. From Mpasaa so number 2 ɛkɔpem Ango, Asuɔkɔ, Akyease, ɔmo nka Ahafo Ano South West? Ɔmo ka ho, chairman. From ɛne ɛyi ɛne Temfe ɛkɔ Abɔɔde ase, Hwiba ne ne nkurom, ɔmo nka ho ana ɔmo nka ho? Ɔmo ka ho, chairman. Sɛbi wei yɛ kakra na wei abɛyɛ kakra na wei abɛyɛ kakra, baako deɛ mo tena hɔ ara ma ɛkɔduru mfie 8 na yɛbɛto aba na moakyɛ 10 10 cedi, 100 cedi, 200 Ghana cedis ɛde ama nkɔfoɔ a mibisa wo sɛ 200 cedis na ɛnɛ akora a ɔwɔ KG1 woma no 100 cedis kora ɛde a ɛnyɛ dɛn? Chairman. Ba woso aba pɛ MP papa, president papa a ɔrehwɛ sɛ abatoɔ time ɛna ɔbɛba wo nkyɛn, ɔhwɛ sɛ wo ne obusua wo ho bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ ha mo. Abusuafoɔ, wei yɛ chairman ko broni, wɔno ɛna ɛyɛ titenani ma NDC amanyɔkuo no wɔ Ahafo Ano South West abatoɔ mpɛsua so wɔ Asantema ntɛm ase. Na ɛno akyiri ɛna deɛ wɔgyina ɛde ama NDC amanyɔkuo no wɔ mpɛsua no so no waprɛ mmarahyɛbadwam akonnwa no de ama NDC amanyɔkuo ɛyɛ Owura ɛyɛ Abubakar ɛyɛ Sadiki. Na ɔno deɛ obusa sɛ anyam bi a ɔnte aseɛ sɛ nkwadaa a ɛwɔ kuro bi yɛfrɛ no sɛ Sikafre Bogya atwa kwansini bebree kɔ Mankranso ansa na wɔmatumi akɔ akɔsua deɛ ɛnɛ ne bia bɛyi a yɛsi sukuu yɛatrɛ mu a no, obisa sɛ adɛn nti na yɛgu so a saa deɛ no ɛkɔ soɔ ɛwɔ ne mpɔtam hɔ nom. Branch executive ase adwumaden a wɔyɛ dɛn wɔyɛ, yɛda wɔn ase. Na ne policy mu no, nokorɛ yɛn mansini mu ha dabi a meka sɛ MPs at least ɛyɛ a wɔn ntaa nsrasra yɛ, wɔn sra yɛ, wɔn bɛhu yɛ ha sika fom ogya population wɔ ha nyɛ population ketewa adeɛ nti na bɛpem nnɛ yɛnni school ɛwɔ hanom a aban school a sɛbi yɛn mma, yɛn nuanom ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ. Population gu ɛnyɛ population ketewa. Mebɔ mpaeɛ sɛ Nyame boa by 2025. Moyɛ me adom na moto aba no de ma me a, sika firi mu gya, yɛbɛsi sukuu wɔ hanom, yɛmma yɛn mma no nyɛ dɛn? Ɛntwa kwan nkɔ Abusuafoɔ, sɛdeɛ mesi kaeɛ no, aka 2 months pɛ na yɛkɔ akɔto aba. Ma mo mma obiara nyɛ dɛn? Ɛndaadaa mo. Ma mo mma obiara nnaadaa mo. Because nnaadaa no, ɔmo ayɛ no saa 28 years. Ɔmo de ka ho bi wɔn ayɛ 32 years. Yɛka nhyɛ wɔn sɛ ayɛ yie. Mo sɔ NDC ahwɛ mfie 4 pɛ. Mo sɔ NDC ahwɛ mfie 4 pɛ. Na mehyɛ mo bɔ sɛ moto aba no de ma NDC amanyɔkuo Abubakar Sadiq ne John Dramani Mahama, NPP foɔ ntumi nni akonnwa no bio. Ɔno na egyina apere mmarahyɛbadwam akonnwa na NDC amanyɔkuo wɔ Ahafo Ano South West abatɔ mpɛsua so, Owura Abubakar Sadiki. Reverend Moses Nasimon na wɔno ayɛ Bono Regional Secretary de ma Assemblies of God asafo no, na wɔde afotuo ama Ghana mmabunu sɛ mmabunu bɛtie no asopɛm na wɔn de ayɛ adwuma a kɛbɛboa ɔman Ghana paa, na wɔn nkaka wɔn nso sɛ yɛto aba wie a, wo nua mfa wo ne sika yɛ a wokɔgye yɛde fira amanyɔkuo A anaasɛ B hɔ na wɔde kɔfa ballot box wie akyire ahwehwɛ w'asom abrabɔ no bɛkɔ so atoa so. Enti sɛ woyɛ obodwabodwa na wokɔ sɛ wɔma yɛ asomdwe a, kɛhunu sɛ abatoɔ no wie a, bodwabodwa no ana akɔ akɔyɛ anam saa yɛ so. Nti no yɛato aba no a, ne yɛama yɛni ada hɔ. Ebiem, yɛnhwɛ so ɔma Ghana asomdwe a ɛwɔ no, yɛnkɔ nkɔgye sika bi ma yɛsan ka muo, na mmom yɛbɛto aba no wɔ asomdwe kwan no nokorɛ mu na aboa ma Ghana sɛne yɛhwehwɛ no, yɛbɛtumi akɔ akɔduru hɔ saa. Kristo ehia yɛn sɛ yɛtena ase na yɛde asɛmpa no kɔ wiase, yɛde kanea no kɔ wiase ma esum a ɛfɛ wiase do mu no, Kristo han no ɛbɛtɔ wɔn so ama wɔn nso so anya nkwagye. Enti mɛntena hɔ ɛmma amanyɔni bi ɛmfa sika ɛnnaadaa wo anaa ɛnhyɛ wo bɔ bi ɛma wo nkɔyɛ adeɛ a ɛde oyone, ɛde ɔhaw bɛbrɛ ɔman Ghana. Sɛdeɛ yɛnim no, ɔman Ghana yɛ asomdwe man. Momma yɛbɔ mpaeɛ a yɛnkae ɔman yi, na afei yɛabrabɔ ne yɛn nneyɔeɛ ɛnyɛ adeɛ ɛde asomdwe ɛbɛbrɛ ɔman yi. Abusuawari ayɛ Bono Regional Secretary de ma Assemblies of God asafo no, Reverend Moses Nasimon. Abusuafo, afei na waba bɛka yɛn ho a, yɛka mo sɛ Sompa Television yɛwie aprɛm to berɛ kaseɛ na nsɛm no baabi a wowɔ biara no, yɛgu so a yɛde ma wo style biara bie no. Wadwenkyerɛ no nsusuo wobɛtumi de aba bɛka yɛn ho wɔ aberɛ a woka yɛn ho wɔ yɛ social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a, ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, na YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. Wadwenkyɛ no nsusuɛ wode beabea hɔ nom a yɛgu so a yɛbɛkaseɛ no, yɛbɛkenkan ɛde ama wo. Sɛ wɔ Bono ne Afoma ntɛm no mu a, wote yɛn ka wɔ Sompa 98.9 FM so. Bono East so so ɛyɛ Sompa 90.7 FM, ɛna Asantema ntɛm no ne mpɔtam nyinaa, Sompa 93.1 FM so so ɛkuta yɛn mu. Awia yi yɛnto akaseɛ no so ma mo no, yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Yɛate sɛ adwumayɛfoɔ a wɔn ɛyɛ adwuma ɛwɔ National Identification Authority, wɔn a wɔn ɛyɛ yɛ Ghana Card ma yɛ no, yɛate sɛ wɔn nyinaa ɛde wɔn nkuku na wɔn nkaka gu fam a si ɛne mo kasa yi, wɔn ɛtete fie a ne nyinaa yɛ sɛ wɔn nso wɔn ne aban ɛkɔ kɔyɛ apam bi, kɔyɛ nhyehyɛeɛ bi a na wɔn anim sɛ nka aboro so a no na nka October bosomi a yɛwura mu yi deɛ, na nka aban de saa nhyehyɛeɛ no nyinaa yɛ adwuma ama wɔn akatua ho nsɛnsɛm atu mpɔne. Bɛsi na yɛne mo ɛkasa yi, wɔn nhunu anammɔn biara aban etuo ɛwɔ wɔn akatua ho na nsuo taapo nkyerɛne a wɔgye wuo nti no, ɛnɛ wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka gu fam kɔsi sɛ wɔn ɛbɛte sɛ aban anaasɛ wɔn bɛhunu sɛ aban etu anammɔn ama wɔn akatua ho nsɛnsɛm no wɔn ayɛ ho biribi. Na wɔn nkrataa a wɔn de bɛto badwasrɛdɛ no, wɔn nsɛm nyinaa ɛyɛ sɛ ɛnɛ dua yi hwɛ na adwumayɛni bi a yɛ a woyɛ adwuma ɛwɔ National Identification Authority no, hwɛ na wa ansi adwuma mu, obiara mfa ne nneɛma ngu fam kɔsi sɛ wɔn ɛbɛte mpanimfoɔ nkanea. Ɛhwɛ anim sɛ nka yɛbɛkɔ ama no so ne ɛne ɔpanin Kwabena Adu kyerɛ mɛ yɛ a ɔyɛ twɛtwɛfoɔ panin ɛde ɛma adwumayɛfoɔ no nyinaa ɛku baatan no, nka yɛde no bɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ ne nso nhoma no ntutu mu awie tutu mu a, yɛbɛkɔ ne yɛn akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Yɛntoa nsɛm no so ma mo. Ayɛto nsɛm no so na Akanafoɔ no mmiɛnsa na organized labour adwumafoɔ nka wɔn kɔ strike yi a wɔn yɛ sɛ wɔn mo kɔ na wɔte ntɛso kɔkɔɔ de akyerɛ aban no na aba mu paa, na ɔmanfoɔ bɛka yi a yɛahyɛ abosom yi aseɛ no, ɛna wɔn de kɔkɔbɔ ba bɛto dwa ɛkyerɛ sɛ baabi a galamsey no wɔde di ɔman no mu akɔ akɔduro no, wɔn ntena ase. Anyɛ nhwɛhan mma Ghana yɛmmɔ hwɛnhwɛn ansa. Ɛnam so nti no wɔnom ase biribi akyerɛ aban a sɛ aban no abu nnua agu n'asom nti no Nyame yɛ adom a October abosom da ɛtɔ so du adwumayɛfoɔ yi a ɛwɔ ɔman Ghana mu de wɔn nnoɔma nyina da agu fam na wɔakɔ akɔtena fie kɔsi sɛ aban no bɛse gyinaeɛ wɔ galamsey ho nsɛm ho. Na ɛnnɛ yi akɔda sɔde yi a Ekuo bi yɛ wɔfrɛ wɔn ho sɛ Concerned Non-Partisan Members de ma Organised Labour. Wɔn nso aba mmɔnten so de abɛto dwa kyerɛ sɛ wɔn mpanyinfoɔ amma wɔn amanneɛ fiti saa strike no ahyɛaseɛ no. Wɔn anhyɛ da ante aseɛ yie, nkyerɛkyerɛmu no anhyɛ da amma sɛdeɛ na anka adwumayɛfoɔ wɔn hwehwɛ noɔ no. Ɛnam saa yɛ so nti no wɔn bɛsrɛ paa sɛ nna no kyerɛ yi ada mpanyinfoɔ a wɔn de Organised Labour anim no wɔn mmra nom ne kuo kuo ahodoɔ no mmra mmɛhyia Wɔn nkyerɛ mu deɛ nti a nnɛ ɛho akɔ akɔhia sɛ strike no wɔn kɔ bie nom de tia aban, anyɛ saa a wɔn nhyɛ da nte wɔn ho ase sɛdeɛ nnoɔma ɛsi bi ɛkeka korɔ. Na panyin paa yi a ɔdii dɔm no anim na wɔfrɛ nsɛmtwerɛfoɔ hyia mu yɛ Dɔkta Solomon Fokuo, ɔno na ɛne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ yi. Yɛgyina ha yɛn nan ase yɛbaeɛ a mo nyinaa bɛka yɛn ho ne sɛ nneɛma bi rekɔ so wɔ Ghana ha a yɛn nyinaa yɛn ani nnye ho. Yɛrebɔ mpaeɛ, yɛde ahoɔden retaa akyire sɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma no bɛtwa. Ɔno na mofrɛ no illegal mining, ne twi bɛyɛ wɔn a wɔtu fam sika a ɛmfa kwan pa so, wɔsɛe yɛn nsuo ne yɛn kwaeɛ ne yɛn nneɛma bebree no. Yɛn nyinaa ani nnye ho. Yɛn nyinaa de ahoɔden reboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa nneɛma no ɛtoɔ bɛtwa. Wokɔ Amerika a, Amerikafoɔ no de sika bebree awura mu ɛrefaete sɛ Eh illegal migrants ne saa nneɛma no nyinaa to betwa still a ɛkɔ so deɛ but ɔno nkyerɛ sɛ Americafoɔ no bɛ declare sɔre sɛ labour unions ɛ declare sɛ America obi ankɔ adwuma deɛ yɛn yɛn mpanimfoɔ a yɛfrɛ wɔn labour organized labour sɛ disorganized labour no mo ɛkeka keka no yɛn bi etutu yɛ aso mi kura mi nim wɔn mpo I have been a member. Anaasɛ yɛn ɛte ayɛ members me almost 20 years now in good standing me hu wɔn da obiara ma ho bɛbusa yɛ biribia yɛte hɔ no nso wɔn se ɛfiri 10 fo kɔ no yɛnkɔ adwuma yɛde nneɛma bɛgu fam ɛyɛ laalae obi nti mmɛka nkyerɛ me sɛ memfa me nneɛma ngu fam ɔmmra fam no ɔmmɛkyerɛkyerɛ yɛ mu deɛ nti a ɔse ma yɛnkɔ adwuma ɔmfa road map ɔmde ato hɔ de ama aban aban ani so Ɔmo nfa ɔno nso mmɛto dwa. Ɔmo nsan nkyerɛ suggestions ɔmo de ma aban sɛ ɔnfa wei so because yɛn a yɛwɔ academia deɛ we critique we don't criticize. Ɔmo nfa saa nneɛma no nto dwa ma yɛn hunu sɛ aban yɛama wo suggestions A B C D woanni so anaa di wei so na ɔdi so deɛ a nneɛma no to ebetwa. Nti sɛ wɔanni so deɛ a Ɔno na wotumi ka kyerɛ wo sɛ strike should be the last eh, resort. Aban yi atena so almost 8 good years ni. Enti sɛ aka eh, 8 weeks na wo se 8 weeks ni ɛsɛ ogyina so de solve a, there is something wrong somewhere. Mmirika na wɔn de no organize or disorganize labour, mmirika na wɔn de ɛsɛ wɔn declare strike ne saa nneɛma no, biribi taa akyiri kakra, wɔn na twitwiri adwene. Ɛno akyi no yɛne members no bi nso kasae. Gyegye biribi yɛ deɛ nhunu yi. Wo represent nnipa, nti yɛn a mo represent yɛn wɔ soro no, deɛn na moabɛbusa yɛn ɛfa asɛm a yɛretu ho anammɔn sɛ yɛnkɔ ho strike no? Ɛno ne me haw, ɛfiri sɛ ɛsɛ a sɛbe me no a wogyina hɔ ama me no, wonnim me tiri mu asɛm, ɛno kyerɛ sɛ woa woafa wo kwan so na wode yɛ biribi. It is not right. What concerns all must be discussed, must be approved or disapproved by all. Nti no, me deɛ m'asɛm nyinaa ne sɛ, me tipaeɛ ne sɛ wɔn ammɛbusa me view on the galamsey. I have strong view, very strong views on the galamsey. Nti a yɛwɔ solution nso a bi a yɛbɛtumi akeka ne nyinaa bom yɛde akɔma aban no. Nti deɛ mehwehwɛ a manhunu ɛno nti a as a concerned member me of, of organized labour meba abɔnten ne sɛ yɛn mpanimfoɔ no ne yɛn ani ne yie. And that strike na wɔn yɛ no, wɔn a declare no, yɛne wɔn nyɛ adwene, yɛnyɛ strike saa. Deɛn na me wate afi me hɔ a wogyina no so nti na wa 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 declare biribi a ɛte saa? Nti first they disrespected us, they didn't respect us. I mean, fi sɛ wɔn maa yɛn ho mɛbusa yɛ biribi a, nti wo wa wo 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 de wo pɛ ɛna ɛyɛ biribi. Ɛba saa deɛ a, na ɛnyɛ deɛ woka na na biribi foforɔ hyɛ akyire. Abusua wei yɛ Concerned Non-Partisan Members de ma Organised Labour na yɛte wɔn mu nka yi. Abusuafoɔ yɛn nsa nkɔ yɛn akyi na yɛnkɔ ɔman no so ne ɔpanin Kwabena Adu Kyerɛmɛ nkɔdi nkɔmmɔ. Ɛɛ sɛ National Identification Authority adwumayɛfoɔ ate atua na wɔn se wɔn akatua ho nsɛnsɛm nhyehyɛeɛ a wɔn ne aban yɛɛyɛ no ɛnyɛ no na wɔn hu no sesei no. Yɛnkɔ ne yɛnkɔgye mu nkyerɛmu. Ɔpanin wote yɛn ka awia yi yɛn wɔ ha ɛma wakɔ aba. Yo, megye wo so, me nua panyin. Mɛgye madi sɛ wo ho yɛ. Ɔbɔadeɛ Adaworoma, me ho ye, na wo nso ɛ? Awurade adom, yɛ nso so yɛ ho yɛ saa. Na mo asɛm no paa no, ɛne sɛn? Ɛdeɛ apam ne deɛ agreement bɛn na mo ne aban kɔeɛ a aban nnii so ɛno nti no ama mo kɔ strike yi? Ma memfa akwanya wei so na menda wo ase ne w'apamfoɔ, na menkyea me Greater Accra Chairman ne PSW members a ɛwɔ wo mpasua so nyinaa. Na yɛreka ne sɛ baabi a yɛaba abɛduru yi, yɛtwa saa allowance ne sikasɛm no, yɛtwa mu wɔ hɔ. Yɛ second stage ɛyɛ the implementation and operationalization of the scheme of service of NIA. Me nua panyin, Wada Roba, wokɔ aban ne documents a yɛato ne din sɛ HR manual a, ɛno nso na aban adwumakuo biara no, apart from the laws of Ghana no, you are guided to follow no. Ɛkyerɛ sɛ ansa na wobɛfa nipa bi adwumakuo mu no, ɛsɛ wowɔ approved scheme of service. Sisi a me ne wo kasa yi, NIA, we don't have an approved scheme of service, and that not having that approved scheme of service no na ɛyɛ item 2 ɛwɔ yɛ strike no. Abɛsi nnɛ, yɛatwerɛ letters ɛde akɔ akɔma mpanyinfoɔ, yɛde bi akɔma board, ɔmo nyɛ sɛbi wadaroma nea yɛpɛ maa yɛ. Ɛno nso ɛna ɛboa yɛ daakye. Na saa deɛ a na ɛnnɛ council sɛ yɛmfa yɛn nneɛma ngu fam na yɛnti ntɛso kɔkɔɔ nkyerɛ aban no, ehunu sɛ yɛyɛ nea ehia ansa ɛna yɛayɛ nea afata. Yɛanhwɛ ne yie a, yɛn daakye ɔmo de bɛgoro atoprɛ. Ɛno nti na wate nea wate ne daakye. Na ɛyɛ sɛ aban atwi n'ani fii na ɔmfii mu ɔ, anaasɛ nkɔmmɔ no mu di na ahokeka no na ɛwɔ fam sɛ na ɛsi teɛ paa? Ne nua, nea ɛkye ne sɛ ɛnyɛ sɛ ɛnka saa mmerɛ mpo yɛdi saa nkɔmmɔ wie, because mmara no kyerɛ sɛ ansa na wobɛfa nipa adwuma mu no, saa document no nka ɛyɛ sɛ ɛwɔ hɔ dada. Te sɛ yɛ bi a wote hɔ yi anaa mu station, obi a ɔstart as a reporter, ofiri hɔ a ɔbɛkɔ newscaster, wakɔ editor, programs manager, abɛ general manager, ɛnyɛ sɛ nipa no bɛyɛ adwuma ansa na wabisa saa nneɛma. Ɛyɛ sɛ ɛwɔ hɔ dada. Institutions such as NIA, superintended by a lawyer, human rights activist, governance expert, woyi ɛno firi hɔ a, the governing board of NIA, comprising of an eminent persons such as professors, doctors of various institutions such as GRS, Senate, among others, and they are not able to put a small document such as scheme of service of NIA together. The union cannot understand and we can't think far. And what we are saying is that until they listen to us, we are not going back to work, because that is the only document that will inure to the benefit of the members of the union. Sɛ aban no anyɛ ama mo a, mo deɛ nyɛ adeɛ a mokɔ adwuma kɔsi sɛ aban no bɛyɛ saa moka no sɛ scheme of service no nyinaa de ama mo ansa na moacall off mo strike no, mebɔ a? Nea mepɛ sɛ meka de twa toɔ no sɛ wo nua mo ɛfrɛ bio ne sɛ, one, historically, on the records of Public Service Commission, yɛ strike a yɛkɔɔ no in the month of June no, ɛno na ɛmaa Public Service Commission eyi so 2 weeks ɛna de approve scheme of service. Its implementation has taken over 3 months. So if management brings the document for endorsement and further submission to Fair Wages for new service structure to be designed and further migration, I can tell you this can be done within 3 days. Enti until sɛ saa nneɛma wei bɛyɛ deɛ, onua mɛmɛ membership, we are over 1,000 and they know sɛ yɛn keka yɛn ho a NIA yɛ NIA. Yɛkɔ mokɔ strike yi a, yɛ Ghana Card ebi a yɛbɛgyeɛ, yɛbɛyɛ foforɔ, yɛbɛ changes wɔn sɛ si yɛbɛyɛ ne den nie? Ebe na mi metumi aka on behalf of the union sɛ monkɔ Professor Atefa ɛne ne management hɔ sɛ wo a wo Ghana Card aka no biara no, mo hia nti ɔmfa ama mo because n'adwumayɛfoɔ no nea ɔmo hwehwɛ no ɔmo yɛ ma yɛ nti banko adwuma deɛ mi nea sɛ etiri no wɔ hɔ a wonsa wonsa no ma fɔ mo adaworo ma. Mate aseɛ mate aseɛ sɛ agya nka amanfoɔ sɛ nka agya mo nwene yɛn ho kakra na adeɛ so nka sɛ mo yɛ soso na agya strike na nka mo de nana mu kakra na. Nana nana wadaworo ma se yaa na naano mmerɛ bi yɛkɔɔ strike yi mhm. ɛna waa wode wo nkotodwe guu fam mhm. w'ani nsɛdeɛ ɔayi Ghanafoɔ esu ɛna yɛtie mu ɛna yɛkɔɔ no off the strike abɛsi nnɛ nea yɛhwehwɛ no ɔmo anyɛ ama yɛ ɛnso yɛgu so a yɛyɛɛyɛ abɛsi saa bere deɛ nana wadaworo ma wowɔ bi a woka Ɛnde mo ne mpanyimfoɔ nkasa sɛ, Sɛbi, sɛbi, nnaano yɛyɛ maa wɔn a, ɛnnɛ nso aduru yɛn so, wɔn nso yɛ ma yɛn adaworoma. Benkum dware nifa na nifa nso adware nifa, sɛdeɛ mpanyimfoɔ kaeɛ no. Mate Kwabena, yɛda ase. Yɛbɛbɔ akyire na yɛne mpanimfoɔ adi ho nkɔmmɔ nti biribi ani a, yɛbɛsan so afrɛ wo. Wai? Meda ase yoo me nua, piaw. Piaw, abusuafoɔ wei yɛ Kwabena Adu Kyerɛmɛ, wɔno na ɛyɛ twɛtwɛfoɔ panin de ma adwumayɛfoɔ a wɔn yɛ adwuma wɔ National Identification Authority. 21st Clinic na yɛkamfo de ama obi biara. Ɔbea a wopɛ w'apɔmuden pa bi a titiriw ne wo sciatica yadeɛ no, ɛyɛ 21st nkyɛn na ɛwɔ sɛ wokɔ o. Adɔkotafoɔ no nim de paa sɛ wɔbɛhwehwɛ w'apɔmuden mu, wɔto asentene no a ɛretwe wo de aba anammerɛ mu no a emu ayɛ wo duduudu titiritii no, wontumi nyɛ no hwee no, ɛyɛ sciatica yadeɛ. Wokɔ 21st hɔnom a, wɔhwɛ wo kama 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 paa ma ho tumi tɔ wo. Kumasi wɔ Wahwɛ Overseas Junction, wɔ Bayerafo Radio, wɔ Boase wobɛhu wɔn wɔ Council Quarters, Court Junction, Afei Nkran nso wɔ Odon Market o, Sunyani Nkoranza ɛna Techiman. Frɛ wɔ 0540 311 311, 0540 311 311. Afei Three Herbal Centre. Yɛde Threacoal capsules na aba adwama so a ɛboa na atu sisi yadeɛ kooko ne ayamtim ɛde afiri hɔnom ama ho atɔ woɔ. Hwɛ sɛ wobɛnya bi na watɔ, ne boɔ no da fam, ɛsan nso yɛ ma nipadua no. Ɛɛ Kwalenac, Dani Herbal, Misty ne Epidank, ɛhɔ nyinaa yɛ tɔn bi. Wopɛ ne dodoɔ ma tu nso a ɛyɛ 0546 107 107, 0546 107 107. Cloud Internet. The fastest internet in the world. Wopɛ internet papa a ɛho dwoɔ na ɛbɛkɔ ntɛm 24/7 de ama wɔbɛgyinagyina so a, ɛyɛ cloud o. Wɔse wopɛ Wi-Fi, yɛmɛ install bi mfa ma wo, CCTV camera yi bi, yɛmɛyɛ bi mfa ma wo, afei digital security locks, web hosting, biribi biara da ɛfa no internet ho, yɛmɛyɛ bi mfa ma wo a, kɔ cloud nkyɛn na wɔnom mmoa wo. Wɔwɔ Top High, wɔne Love FM di nhwɛanimu, 0202 699 110, 0202 699 110. Express Group de wo to kwan. Ɛhe na wokɔ? Canada, US, UK, Holland, Australia, New Zealand, Germany. Ɛhɔ nyinaa no ɛda wɔn abam sɛ wɔbɛdom aboa wo papaapa. Wɔn adwuma ho te. Yɛnka nada o. Kɔ Kumasi wɔ Asafo Labour Runabout, Nkran. Kaneshie First Light o. Wɔse wɔne wo di nkɔmmɔ ano sɛ wɔn krataa no ba yɛ bɛfua. 0249 000448, 0249 000448. Sompa akyɛdeɛ no nso nie. Ahosua Nyame yɛ adom a December ɛba yi, yɛne nwisiaa nyanka mmɔborɔwa na ɛdidie. Na woabisa wo ho pɛn sɛ sɛ duru Christmas worehyɛ wo ba no ataade a, ɛdeɛn na nwisia no wɔn nso so hyɛ? Ɛno nti na Sompa akyɛdeɛ aba de ama woɔ. Kakra biara a wowɔ biara no yɛbɛgye, yɛbɛsɔm na yɛde adi aka ho ama no ayɛ mua na yɛde akyɛ. Ɛda no wowɔ ntaade, ɛmo, anwa, sardine, anaasɛ mpo geisha, biribi biara no a yɛde kyɛ ɛyɛ yie. Ɛyɛ deɛ yɛde sra, deɛ yɛde dwadeɛ, deɛ yɛde hyɛ anaa deɛ ɛyɛ deɛ biara no, fa bra na sɔ mpa akyɛdeɛ no yɛn nso yɛnkyɛ bi. Anaasɛ mobile money na wowɔ nso sɛ wode bɛma yi a, w'adaworoma o, yɛn ahoma no nie, 0598 559 802, 0598 559 802. Na sɛ yɛ mo ne anwa ne adeɛ no nso a, wokɔ Sompa Nkoranza a yɛwɔ Ghana Commercial Bank dan no mu. Sunya no nso yɛwɔ Ninth Market hɔnom a, ɛna Sompa Kumase yɛbɛn Rome Hotel. Na mobile money ne number a ɛbɛba no yɛ ɛdin no ɛyɛ Taiwan Media anaasɛ Blessed Foster. OCP Ghana Limited yɛde fertilizers aba. Yɛn nuanom akuafoɔ mo nso mo ɛ momfa nyɛ adwuma na ɛno mmoa mo. Fertilizers wei no abusua ɛyɛ papa no bia. Yɛwɔ OCP NPK 15 15 15. Afei yɛwɔ 10 20 10 ɛne ɛwɔ TSP 0555 909 437 0555 909 437. Mizo ɛne 5G nso ka ho bi na ɛso. Anodeɛ papa ahoɔden wom na te apɔ. Ɛyɛ Mizo ne 5G o. Kɔ 21st Clinic ɛhyɛ Overseas Junction wobɛnya ndɔso puo mu na wɔto yɛ gyina wɔ so na yɛada yɛn ho yɛba a ne aka akyire no yɛde bɛtoa so ama mo. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase na ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no. Sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica, ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaban ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sewa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14 Prekɛ Prɛkɛsɛ powder ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Ei Sɛwa, mehu wo akyɛ o. Me nana ano mebisae koraa yɛ sɛ wokɔ aburokyire o. Kwaku, afei na mebɛkɔ o. Me nkrataa koraa ni. Ei, ɛne me mma connection manfoɔ de nkurɔfoɔ sika adwane na wɔanya otua didi mu saa no. Oh, Express Group adaroma nti, akwantuo ayɛ fo. Wopɛ sɛ wotu kwan kosua adeɛ a, Express Group de wo bɛkɔ ɔman bi te sɛ Canada, US, Australia, UK, ne Germany. Sɛ ɛyɛ tour anaasɛ visit nso a, Express Group de wo bɛkɔ Dubai, Canada, US, Australia, ne Germany. Mo a mopɛ sɛ motu kwan kɔyɛ adwuma nso, wɔbɛtumi de wo akɔ Dubai, Qatar, anaasɛ South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. Hwehwɛ wɔn akyi akwan wɔ Kumasi, Asafo Labour Runabout hɔ a. Accra nso, wɔn wɔ Carnation First Light, Tema, wɔn wɔ Community 18 Lashibi Girl Filling Station. Frɛ wɔn wɔ ahomatorofo yi so, 055 555 0067 anaa 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC. Proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akatriapa. Abusuafoɔ yɛsa so ma makɔ aba bio ba Sompa Television yɛwi aprɛm to berɛ kaseɛ ɛso yɛntoa nsɛm no so mfa mma mo na mobɛka ahyɛ no nso abɛɛ na wɔtwe na wɔtwe mmienu nie ɛna mmeranteɛ ne mmabaawa bi keka wɔn bɔ mu yɛ yɛkyerɛ ɛwɔ Nkrapompene mantam mu anansa mu a ɛna wɔn ɛde yɛ saa yɛkyerɛ yɛkyerɛ no na ɛyɛ ekuo a Wɔfrɛ wɔn sɛ Democracy Hub foɔ na na ɛyɛ wiaseɛ no na apolisifoɔ ne mpanimfoɔ rekyerɛ sɛ ɛkwan a mmeranteɛ no faa so yɛ wɔn yɛkyerɛ ne nneɛma ho nsɛm a wɔdaa no adie no na ɛyɛ mmara na wɔato a wɔkyekyee mu fa dodoɔ no a yɛ a wɔde wɔn kɔkɔgyina mmara no a kɔɔto buaeɛ sɛ wɔmfa wɔn nkɔtwere apolisifoɔ patwerem na ɛnɛ dua yi yɛnsa so mfa wɔn mmɛgyina kɔɔto no nnɛ Accra High Court akɔ akɔtena asɛm no so ma ɔtɛmmuafoɔ Justice Comfort yɛ Tasiamɛ na ɛtena asɛm no so a ɛnɛ anɔpa yi a ababaawa a yɛfrɛ no sɛ Ama Gɔvɛnɔ ne ne nuanom bɛyɛ nwɔtwe a ɛka ne ho kɔɔto ayɛ ne sɛ wɔn mma wɔn deɛ Kwasi Broni frɛ no sɛ bail yi bi na wɔn mu biara so so no ntua bɛyɛ 70,000 Ghana cedis mpɛ nnipa mmienu mmɛdi agyinamu ma wɔn sɛ sɛ berɛ so na sɛ kɔɔto hia wɔn mu na sɛ wɔn nsa nka wɔn a, saa nnipa mmienu yi na Ghana aban ne kɔɔto no bɛtwe wɔn aboɔ so. Woyi awura a yɛfrɛ no sɛ Ama Governor to nkyɛn a, ɔpanin bi te sɛ Emmanuel Gyima eh, Gyan, Emmanuel Gyan ka ho, wɔn nso so ɛnɛ kɔɔto maa ne beele. Emmanuel Kwabena Addo, kɔɔto maa ne beele nnɛ. Eh, Zekplim eh, Yakubu nso so no, na ɔka ho bi, kɔɔto maa ne beele nnɛ. Ɔheneba Prɛmpɛ, na ɔka ho, kɔɔto maa no bail nnɛ. Philip Owusu Kwabena nso so ka ho bi a kɔɔto maa no bail nnɛ. Desmond Akisibiki, ɔno nso so ka ho, kɔɔto maa no bail nnɛ. Von Kofi ne Sadiq Abubakar, wɔn nyinaa ka ɛyɛ Democracy Hub mmeranteɛ a aposifoɔ kyere wɔn ho a ɛnnɛ kɔɔto ama wɔn bail. Ɛno akyiri, kɔɔto no de ato wɔn anim sɛ nnawɔtwe biara no wɔnhwɛ sɛ wɔantumi koraa no Ɛwɔ sɛ da ko deɛ wɔde wɔn ho kɔkyerɛ apolisifoɔ sɛ bɛyɛ na kɔɔto no bɛhu sɛ ɛberɛ bi a kɔɔto no bɛhia wɔn biara no wɔbɛba na wɔn ama case no atoa so wɔ kɔɔto da mu hɔ. Abusuafoɔ wei yɛ deɛ ɛfiri ɛyɛ court ɛba ɛyɛ awieɛ a. Na Dɔkta Steve Manteaw, ɔno nso so yɛ Technical Adviser de ma UK Ghana Gold Programme a yɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na fam agodie yi a yɛtuo no a yebetumi atu no yɛato no yiye, na wɔde ato dwa akyerɛ sɛ ɛnyɛ no nwanwa koraa sɛ mmerɛ bi bɛduru sɛ wɔma Ghana mmabunu bi bɛsɔdeɛ sɛ Jubilee House so, ɛhɔ na wɔakɔ akɔto gala. Wɔse sɛ wokɔ nkurɔfoɔ amanaman so na ahwɛ sɛdeɛ wɔnom kyekyere wɔn kuro no na wobisa wo ho sɛ aso wɔma Ghana yɛn nko ara yɛbaa no sɛn ni a, na sɛ nneɛma ha adwene paa sane sɛ nkurɔfoɔ amanaman so no wɔde mmara ne nhyehyɛɛ ayɛ adwuma ɛmfa ho ne nipa koro sɛdeɛ ɔsi teɛ ne w'amanyɔkuo a wowɔ muo no. Wɔhwɛ hunu sɛ baabi wɔ hɔnom a ɛyɛ so pa so ara a yɛmma wontu galamsey wɔ hɔ. Nanso ɔman Ghana no yɛgyae agu mu sɛ yie a ɛna amanyɔfoɔ no koraa no a wɔn di muo no wɔn mmom na gala no wɔagye afa. Na me mpo deɛ, ɛnyɛ me nwanwa sɛ yɛbɛda bɛsɔre da korɔ no ne yɛnya ne nteɛ sɛ ebia gold wɔ Jubilee House. Ghanafoɔ nyinaa bɛfa wɔn pickaxe ne shovel amakye hɔ akɔtu gold. Adɛn nti na meka ne saa? Aman man a ɛtu mpɔn no, yɛ a na wɔn wɔ deɛ yɛfrɛ no land use plan a wokɔ hɔ a yɛwɔ baabi a yɛ designate hɔ ebi a mining ne yɛwɔ baabi a ebi yɛtwa ato hɔ sɛ wei yɛ industrial area ne yɛwɔ deɛ yɛtwa ato hɔ sɛ wei deɛ ɛyɛ agricultural lands. Nti no yɛnkɔ hɔ, wonkɔsɛe no, womfa chemicals nkɔ hɔ, wonkɔtu gold. Yɛn yɛ ha yi deɛ, gye sɛ yɛante sɛ gold wɔ baabi na yɛn nyinaa yɛdi akyire ne yɛkɔtu. Yɛte Land Use Plan, Planning and Spatial Authority, LOPSA, sɛ nka wɔn nhwɛ na yɛnyɛ land use plan wɔ baabiara. Woba ɔkɔ Ɔboase a ne Adanse ne adeɛ a bebree assemblies no, wɔn nni land use plan. Nti baabiara ne yɛtu gold basabasabasa ɛresɛe no. Na yɛn ara nso no, yɛnyɛ yɛn nneɛma yie. Nka yɛyɛ nneɛma yie a, nka yɛbɛyɛ investigation ehu baabi a gold ɛwɔ ne baabi a gold ɛnni. Nti baabi a gold ɛwɔ no, Na ɔhɔ na yɛma license sɛ yɛntu gold. Abusua Doctor Steve Manteaw na yɛte ne nka yi. Abusuafoɔ, na mpanimfoɔ a wɔda E Frimpong Mining Company Limited ano sɛ yɛne mo reka sɛ wɔde asɔ abɔ fam a abɛɛfo kwantempɔn nimdeɛ kwan so wɔrekɔ akɔsi ɛyɛ Yane de ama adehyeɛ ɛwɔ Biem so Number One a ɛwɔ Ahafo-Ano South East abatoɔ mpɛsoa so wɔ Asante Mantam ase. Owura ɛyɛ Twenebu Akodua yɛ panin paa baako a ɔda E Frimpong Mining Company Limited ano. Ɔkyerɛkyerɛ mu dwumadie no sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ paa. Frimpong Gold Mining. Na yɛbaa ha sei no, yɛdi kan bɛdii kan yɛ adwuma wɔ ha sei dada ɛkɔɔ yi. Na wɔn hwɛ adwuma yɛ bɛyɛɛyɛ no, ɛne dwumadi yɛ bɛyɛɛyɛ no a, ɛna wɔn san to wɔn nsa frɛ sɛ wɔn dam bi wɔ ha sei. Ekunkum nnipa bebree. Nsuo yiri biara na ɛfɛ nipa. Nsuo baa yɛn nti yɛn hu yɛn koraa no, nnipa bɛyɛ five deɛ. Nsuo no di kan yɛ dɛ ɛdi wɔn kɔ. Na wɔn bɔ ɛsɛ wɔn bɛtumi ato yɛn anim sɛ, sɛ kebetumi aba abɛyɛ adwuma wɔ ase abɛkatakata amena no so ama wɔn a, nkɔmmɔ no bɛgye wɔn. Wɔn nso wɔde to yɛn anim no, na yɛn nso yɛma yɛn bɔɔso aso teɛ sɛ, sei ne sei na bio nso na ɔma wanfoɔ ayɛ dɛn ɛde ato yɛn anim. Nti deɛ na ɔbɛtumi afa so ɔbɛyɛ, ɔkwan bɛn na ɔbɛtumi afa so ɔde bɛboa wo. Yɛde too no nso ampopo ne ti na ɔse saa deɛ a, ɔkɔfaa machines bi baeɛ sɛ machines no bɛboa. Yɛgyina sɛ moto ani koraa kuro no koraa wɔ hɔ. Yɛsi public toilet ɛkɔ ansa kuro no mu atutututu nsuo koraa yɛ dɛn aka ho. Nti yɛbaeɛ adwumadi a yɛredi no, yɛgyina na yɛahyɛ ase a yɛyɛ katakata. Abusuafoɔ, wei yɛ ɛyɛ Owura Tweneboa Kodua ɛna yɛte no nka no. Ɛno akyiri Nana Akwasi Dabɔ ɛso so ɛde aseda soronko ɛma Efrimpong Mining Company Limited foɔ ɛwɔ adwuma fɛfɛ sei a wɔn ɛpɛ sɛ wɔn di no wɔn mpɔtam hɔ nom. Alhaji asuo nyinaba so ne sɛ ɔbaa ha no na wɔn adidi amena no atotoɔ bebree. Ɔbɛduru ha no kuro no huu sɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ biribi ma yɛn ansa na koraa no deɛ ɔbɛyɛ no wayɛ. Na nokorɛ Nyame anim nie, kuro no de asɛdeɛ too n'anim. Alhaji asuo nwunu baa kuro mu ha no na nka biom nso yɛnyaa Sɛ adwuma wei baa kurom a na yɛnnya toilet da. But nokorɛ Nyame anim ɔbɛduru kurom a na yɛde asɛdeɛ too n'anim na ɛnnɛ wasi toilet ɛyɛ water closet a ɛyɛ flushing toilet a wo flush yɛ a wokɔɔ toilet wie wo flush woahohoro wo nsa wayɛ biribiara collect amena nso a ɔbɛto ne kurom a no ɔde ne machine atumi akata so nyinaa ma nnɛ wodua abɛ wɔ asase no so a ɛyie ɛma so wonya so mfasoɔ. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ Nana Kwasi ɛyɛ Adaboɔ mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ ɛyɛ kurom hɔ nom no yɛse ɛsɛ ɔyɛ ɔgɔrɔ paa na ɔbɔ mpanimfoɔ aba soɔ no. Ɛna na yɛnyina wɔ so ɛ na yɛmfa nsɛm no nsi aseda peaseɛ kɔ de ama Kokoa Veronica Jandor, Yaa Grace Akosua Asamoah, Rev. Michael Happy Buzi ɛna afei Owura Asante Yeboah Benedict. Akosua Agyewa Kwadeɛ Boateng ɛne me din. Me ne. Nana Yaw Boamah Libya Boga. Yɛsɔre sɔ na yɛkɔ sɔm.